Yo, Ghana for one war a chichi ne abencheye. Memamo achi, emamo aha, emamo ajo. Enkosi mpempenso ne baby a wo biara. Na da bia da masama meka se. Dachi nchirimanti. Na nia yeka enti saa kabafo kumiachen doma adua na ntuntum de hyekonkon a meda amamre ene amanyonsem ene amane so enka nsem a yebeka no nka yenka but edu ba bia na yese bane nso yebekire yadwene ne yetenetene abakosem a yefre ne se history no brofo kasem no yetene ne mane to ba bia a eye nokware nanso nipa de nokware esie aso me kemi ba na asantefo emaye madi kana kirem ewo nsem a maka nyina so se me papa free kontase ahemfie ton kontase ahemfie hone me papa efree kontase hina ne frene nana antwi bosi akono ni nua ba amaketoa ne ba eba ne me efrene Emmanuel Akuakun Sampeni not kuma setafo efrene wiye ne ba ne me a me kasai me ma me fi do ma hinko me e do ma ni enti da bia da na masama me kan se me mpese manu benya na aseditu ababio nya me kese me mpese manu benya ne ntia na so mo ahwe yi a asantefo mo ba ma ya nya ne kasatia mo ahwe yi a mo ba ma ya nya ne kasatia nya oye pure bron anase domani no okoka no a na okoka nsem se ne woka adidi otumfo osagefo osiadeyo Dr. Admombadu a otoso mienu okodi na tema domani bitia obeba bedi sante hinatem yempene sa entuma yatufo aka se ofa wakasa kasa se be fanyansa to ho enso oka asantefo de omuntie se be afrani maba akwa donko bi ne wasore ne wabeka nsema emfata na ode didi domahene atem na ne awiei ama me beka kasa bi asabi emfata se meka no asene se because social media so ni obi akofira ntomate so se ade oyo hene na oye aguna ekomfo meka chese me wa jimi pa wonimi nyansa enne me da mamreto me besena ayaw onim ba bi a ofroba nipa de no wo fa ne komfo anochi aboa komfo anochi bo ofra aguna gane me komfo anochi bo ofra aguna ko awukugwa ko he komfo anochi na busuafo komfo anochi be no ofra aguna komfo anochi e kofa ne ba ne open no ofri aguna komfo ya mo ane no ofri aguna se no wo fa se no wa ye de ne kotena ho so me ya aguna hin eni tirima ho no akonfo nkwan mu gu ho no tro konfo aduro be no wo gisa ne onim nyansa ne be so no ho aba ho se wo kwase hunu ti se wo wa use up ho ti se broni janeba me na wo be di osagefo
adwumbadu atem na me be fra wa kasa masa ne wo ye ni twa so na da bi no kasae me de kwa me fra na minim se ohene ba media na all kasa asem no me fra no me pick number na me fra na me hu se eye wo a na mka jo se hwe domahene ne asantehene ben kontokwa wo eye abakosem ne ye chia no na otene no me ameka se minim de mentisa wo kwase hu na wakofa akom se eye adwuma wo ye no mentisa wo kwase hu na wote agona ho a woni nyansa da utima wo ye konfo no me ye fie ye ti no no bi o ko kira atansie efie eye bosom esie fie ko kira ye wo bosom ni bia eso kro bosom kese esie fie oko amakito kroma me na na obawo papa no owo bosom si wo besi na bia nkom da kono ko bisa ne nka nkire wo ye kwasia pa sa mimi no obekasa panyimu a mimi che no no kwasia kom na wo komti wo ye komfo no wote akonwa so nti me no okasa wo obedi matam na wo wia wa akatemi me wo ye dwane me wo ye aboa ankasa so we osaje fo osade otiti gotam nti onye hene sese otigotam oto ye communal labor something na antesi gatam kumase nkura ni di na tem no wanti esi gotam antiti sabre ne hene no na afiri nsa aya munsua nyansa na sama all kanu se wonti ase a ada fia pre Moshe awua number 1 dumase number 1 ase woni nkuropo ho a mode kope manhene nyete da bia kase anyanyansa ne nia wakosuku a oye professor na se oye doctor na se oye university graduate bi de fia prehine no enti wo ba no wuru ahu se fia pre ehia manhene enti gise be de wokọ ayi try sa asem na wo ye se opese wo de fia pre no ekọ sante se wokọ pe manhene no wo ba woni fia pre fo no de be yew fia pre hine wasem na meka no ba we professor na no ne be de usi so wo ba ya wo obobo ahimfo se wo kro de sen control ni Berlin top control and fia pre ni Berlin top ye di nyaman hine ana wonim nyansa da utim ye di nyaman hine na se do man hine ko ka se ohene noti asantema akonwa so ne hihye sa ne manachia se na se nkori bi ekoboma ade na wansan nko hobium se na se nkori bi ekoboma ade na wansan nko hobium na aya na wasoma na sabi agimfo na mudi akire no bi ti se apia stadium no na omaba se mo ye brekum hine aye no musumo kodoma na ma akochi doma hine atwaniti ade na mo stop no mama na ma aye ni bi na se enye se onim de na oka se obedi Ghana mraso nka ofa dom se oba nka sabre nkro bi asante na open bia unhu no se wonim abakosema doma abrafo 1500 between 1500 to 1600 and sane asanteman ebebo ase no mim na nane efra na takwasi oba kumase manhia ahimfie ebetwa abrafo ho nyinati mo ohia mo no dedede no mo ohi atakwasi hineba atakwasi tisa hineba doma kwasi juana odi di mo asanteman man sane mu hunyansa aka mo ho abom with the help of Konfanochi mu betimu ekonka domafo woni me mpredo domafo ene asanteman kon ye mprema komako nsia na etosonson ne twa obiri ebo a ne ti a ye de kodom amanim
Osara matete bibi na yete dom wampam na say to obi o kasa asem no ono what is that history da ya twere da ho ma no min kotia obi the say mrantie hene say nana dwumabadu akana ni monyan kakra okọ Joanna dumasan koso hene say wakosese ska no okọ boa sika na so okosese sika ana okosese sika de mumme boa no na ontimi nye ade papa ankasa odi sika ekonu kromo onfa sika nye hwe sika onfa nye hwe na say to obi o ogigi mu 40 million fie bia wa santimoni no ogiye no ya fa nye money laundry ankopie London ana mu hira frisa asem no na anuare obey konfanochi no niska bebrebe na ade owo no on de kwa mie na no kan santefo mo owo mo pasama ama no sika bebrebe a ade owo no asantefo mo owo no wama abrochire ha nyina amesese sika so de koye kumasi ji abrochire nyina wama ha nyina amesese sika so de koye kumasi ji adeni nka owo gold bebrebe sa bi gugu ni nsa ene ne nane na wamfa sa sika no anye kumasi ji onye kumasi abontin nyina se sunyane dumaso ya on three fa dasbi ncc ba bia se do ma hinkro anase asenkusia na sa ne ma we nyina ho na nkwasiafo mu gina ho ne mo ko won achi oye me nana do no me nkasa entia no oye me papa kuma me nkasa entia no kontansa konwa ne wo fase ne osetu ababio semunima mo ba mo beka abakosem ne tro nana pomanum no ohene ba media num ene sa agona konfo kwase agimfo no obeki kansem hunu no samo pese yenko na sabe ye nidi nananom himfo no atema woda mumie kwanentum da meti say kwase bia ye audio bia biem no mbeti nsema meka mo beti nsema meka na da bia meka say program na me ye no ni amene to so say amamre ana amane ana amanyo nsem tv ntino emma me kwan emma me ni na bia tem na kan na nanom binim ba ye no sabe omo fata say ye di o matem mo nsa mo de ahomtie ma na anu me ko social media so ne ahene na ahene ewa asantima mu ahomtie ene abufuo a mo hye no ma na ebro so nti obedidi na nanom himfo abe asantima no ma aman hene ene dikro ene mo abrempon nyina obedidi wo mu nyina atem say hini bia ye to gold ye to garamse ese wukro ese wonsase wo ye kwase wonim nyansa aden agura hini onko no so anabe woni atechene ahini na hini sa himfunu bi na sabe senka munya won na santemanim ma o mutratra mu nkonwa ne so ma amoa enka eye nka de asundwe bebremo nka de nkanko bebremo kopeni video ni bi ni tie nsema okan o kyerkyerem ara mo gige bro ade ma otumfo na ono abase ahene na ahene no onhwe masa ne man enkoso ode na na besi fom na ohene bia sebe obeye nkwasiade no obetiaw na piawo ko he ni program na se asema metwe no ho me anyansafo himfo bi ne ehia wona asantemanum na ombe ma asanteman efa ne ntoma pafura na se to ba bio opepa se enka obeye kumase yie enso nkwasiafo na mo wakire bi ti se agona hene no mo beka tense mama ompia bontene wo de akonfosam se opia bontene bia na oba bia nyene period and so what akonwa a ote so no ba akonwa ni so period
oba bi anya wabuni nsa akonyo ote so no abunsa o eden wo konfo no kwa wo no nyina mo hye nase enti munja no no fa ne nyansa anya adwuma e wo santemanim na ne ono pedo no kwasiafo te samo na pia stadium num no na mudi ani mu no hene ba media ma momma ne kwade ma ne on exhibit ni nyansa obetena brochire osuaye anya mu no mo kase one osaje fo ose ade ewo ntokwa nka one de enina dwinim on kasa ntia ne babia da osaje fo ngina babia nkasa ntia ne da die ntini kwasiafo mo wachire mo pese mo kreti ensembeto osaje fo no osade entem ana mo ni say National House of Chiefs chieftaincy legal committee na oho no osaje fo osaje admombadu one ne da no ana mo ni se na mo bu na ntia no National House of Chiefs omu nyina hia ba bia yede mmara eto no committee no one ne da no kachi ni papa be ne chere no e wo fie ho munja asase no na yamfa abufuo ameka nsema eni kwanse yeka etete yen yede ne waka kire yen ne se nana bia oti akonwa so no yenhwe ne ya no ankasa antia no sanse enye sa no mo de tete yen nanso agona konfo panyini no suenyansa ene okasaye ho motwe camera ne simoni ma social media na ba no motwe camera ne simoni ma na atomo no nkwasasem se mo okeka mo ye e de ahwe santehine animonyam da bida aya na mo gu nani mase ompe sa se munima me ka kire mo nne se santehine mpe se mo bokwa ko didi na bi atem na makoka amana beka no suenyansa agona konfo panyini suenyansa we kuriase ni konfo pa me de manu disi besia mo fa nche me se man kasa yi a agona konfo panyini sebe kwase hunu na onim nyansa no nim se hunu a oti radio no so keka no oti social media no so keka na no ho mo ane de abema no misi a che on pida mo nyina se